wakwaba edibatu GHSO nansan kame ayese obibia esonwe anani oyusu ne crache power emra ewo man Ghana mu enyade ayede eye adwuma se wokopie mu ewo Kenya ase bia ye frɛ hono mu Bofredu junction a ewo Kwabri East amensin no mu ewo Asante mantamu anane awrahosam a esi ho ene se market women ewo hono mu ekira na eye angel Obinim ye nyina ye nimu no abro so church sofu pani a woda no ne Bodyguards akoto ahye won so abo won na no nso a eto ye ena ne billboard esi ho no mo mekire signboard a ne mfoni ene ne directions eguso dey so dey asori ani nyina we design ewo so eno ene nsuframa e boy ye eka no de tofo mo ade chi ye ene se ne boys ikopie mu ho no mo a wakwohwehwe ye eye billboard baby akoto na nso nipa wo ho no mo adwadifo yi o mentimi emisa mo se susu ampa se billboard ya tofo mi embu anhwe obi so empra obi anase ansei obi bia enema market women ko kan ya na ne nya asem keto woni o mo wantwi woja ho no mo ko ya enji obi ni mankasa eba ye ene ne Bodyguards o ma beto ahye eye emai so na ne ne ose bro ya bono ne ose ya gini phone na me ne ukasai eni presam papa ena ekoso ewo ho no mo na eno ena ebeto odwa ene nipa ewo ho no mo ekasem da bi eye ne enji obi ni ene ne boys ni ye ne de nyade a etwa yie kura sane sen sa wo billboard si baabi na sa wo bekọ na ebu ato a nipa nso netena ho enti ese fata se wo bisa se obi epra anase obi empra se wakokoka ai no so a eni kwansa mo buru wo mo edi wo mo yampia ma we sizi won phones eni ade na so ma me ne wo kan yade akopie mu e wo Kenya City police station a ye enhwehwemu ekoso a ekoso na eno na abro so asofu pani a woda no e wo Kenya City ho no mo no ekire mu anane eye ne adwadifo mayi kan enye no krep na sanye no kra eye den ye ene mayi ebetimi asori e de atrosem e de ato eye sofu pani kakraka a Ghana ha waji din obofo a wotimi tu kwa soro epie nkrofo da yemu na wode asem kase sei e de eto ne so eno ye wa ha ye wa adwuma mu ami hu ya ne se Obinim awura ba bia meton ade no what's your me daddy and one fan? I'm said that dear bay. To no can't say me daddy and one fan. Mamma, you so I say, Ramacon. And I said that dear was me daddy and it didn't some about a pataka. I said, Papa, and I said, a potato. I will have a dada, and I also double and swing. What say? Back was any Bodyguard back was say, I don't know, maybe a man say, Papa, and I said, that brain, no, saw me, say, Bodyguard back was some, I said, no, what me call it is a quality. I am Muadia, who they were, Bessia Catach up and Mumushe, Shanna Hubi. Etinie hadie menya your friend Kobi don't want our friend Kobi somni nya na me sister kan ti me na me tenche na me hu so Obinim ne nkrofa agbaria me sister pattern ti no obi anko animu ti na me hwe actions na akoye bibia wona me se mebo awram ti mbo awram na mbisa me sister say na aden enti na Obinim no wo kasasa ena wo Obinim be yatum say aden ti na wo se me sister mo ebo apata ne to eno na Ghana fo bi kasa da bi na nsan ni akoso no ekamya ye say ye Metropolitan Assembly no omo mfa won hyehyeye no enye adwuma esansem se bia ye sisi signboard ni ade wo ho no enye obi bia na na kwanya sa se ekoma wa kwanya nso na sa o ma signboard su wo no ma ni asofo abai obi signboard age kwan aboso ene wo fira kire na wo ba mpo a ohu se ka bi mpo apie edi wachi ye ba na so wo animu eba esanse won signboards no age ba bia ede aboso enu nti wo srasa mpanimfo enye bibi emfamfa ho na emomu eye market women na o me prepare won hwehwe mu ne we pra ne ase ne ne ma won kotua ne ka ebi nso se eyade a wo suro e ka aba esanse billboard na esi won chenchirente eso senkro mu enjo billboard a esi ho ane so senkro mu ene oda so kakra enu na di ani bre edi abre adwadifo ma wo hono mo a obaako edi nanu disem edi etudwa abra ensem trofo ekobo pin hono mo na wo kire se eyampa eyade a ne wo kan asi na akoso wo hono mo abra ensuo etoye na interview yi wo kire mu ekire ewukumensa Charles owo amazado.tv na wo kire se ebi mu wo hono mo ase wo niema no wo hwe ese papa ye panimu na sebi onim de no ya santeman boy ya oba ye anka ode ebotomo ebe bisebisa nsem na ne osafata se bia ne bibia se ye wotua no ka nanso we de anya no mo ye kura ne mo mebro
ane pro no wo wom a o masisi wo phone na say wode nsem na kopie mu Kenya si police station na wo twen say aprosifo enso ede won hwehwemu ebeto apon so na ne wapura ya hwe na pa ya rese bia ma no ne ase ne niema nso no yade a yatua ne niema eka ede ama no nanso eye sofo a woda eye abro so church a ewo Kenya se no ano ne de pastor Kobi enya de a wadi atumu da biara da se ne adwadifo ma no eka no sa na etie nanso se wobema bodyguards no akwakobu won de wontimi enye sa da biara da esan se wonti na asori no ewo ho asori ni ho no mo se eyade a ebese nkrofo ana se ebema amanfo eniema ejija enunti wosre ese so bibia atesa asem we ya ene prosifo akodi won sem yi eyade a woye mu enhwehwemu ye nanso eyade a videos ene ade circulate ewo mountain so ene social media platform nyina obekọ ho no no na yade a eda eso ewo ho enunti yesre se sa wo yesofo na obi board si baabi ensu ototo yesre mo sa mo billboard na hoodin ni hu amonkoye ni yie na munya isa ne amode age kwan afa yenya baabi mpo ya basa ya extension of road a ene na asofo dodo na asole esan se akwan no ye tremu a e basa won billboards wonya baabi mfensi amanfo nso si dan ya no masi di abakwan mu enu ntini ensan fata won tutu bi mfiri hono mo asole bi aminimo ene ekona bia billboard se si ho aniye eya dikuro Ghana kuro aboso enu nti wase wosre no wonya bibi mfa ho na pa se osofo pani Angel Obinim Aproso founder ebema ne bodyguards abo adwadifo ma adie na entwa yi enti papa yesrew se sa na te de a yesrew ne osafata akatu atua ne ka ne yaji ne phone na da bi o menti asem biase aya dan ye na sofo pranya bodyguards mo ya president sofo bodyguard anu odin ene baby abotofo betie bia na ne bodyguard edi nachi ne property sokrampa ne ye guide no ehefo ena musuro wom then na ekoso nti amuhia amanfo mu odi machi ene bouncer tenchirenche na wodi machi munhwe yie na monkonko hu adwadifo ma no ne omonkasa na ma wo ma sole de mesrew omani abre papa enti sa de Angel na ejapa na eba so aha ne ade usi ye de ni bedi achi na ne befiri ma ba bia so ye de ababa be so mo media ene Empress Ann emema nyina aka etri ba akopɛ Mrs. Kwache Makra. Plus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment apapa, a chair for our quadruple awardisium, any air conditioned room there, the band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location of a coffee park junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na obi another one, na me mobi kasa me frama, wankasa fre, abati.